wɔse me brɛ yo ansa na menyaayɛ baabi a mekɔnyaayɛ no me brɛ ansa na menyaayɛ enti ɛno mo na yɛsɛ yɛto din sɛ Brody, B-R-O-D-I. Okay. Yeah, no, yɛkyerɛ aseɛ sɛn. Brody no, wo brɛ ansa na wadi. Wo brɛ ansa na wadi. Saa na no di tu kuro no. Ɔhene yɛhwɛ yɛdɛn na din yɛnyaayɛ. Ɛna mekɛn onipa wo brɛ ansa na wadi. Eti yɛkɔbaa ne sɛ obi na ne wɔ brɛ na mode to so. Enti bɔfo a ɔkyikyiri ne kuro no. Sɛ ne osi brɛ yɛ a onyame adom onya asase no a otena so no na sɛ onipa wo brɛ ansa na wadi. Yɛhwɛ ne nkyekyereyɛ no yɛhunu din no ɛna wabɔ bɔfoɔ bi nso din na nkyekyereyɛ no te sɛ yɛdɛn na kuro yɛbɛnyaayɛ. Yɛfiri bom ɛna yɛnana bɔfo no a ɔkyikyiri kuro no wobɛkae ne din. Yɛfɛ Nana Sie bɔfo di kan. Nana Sie bɔfo di kan. Ɔno tie firi bom pieyɛ no ɔno ɛna ɔkɔkyikyiri kuro no a ne nasefoɔ ne yɛn. Ɔkyekyere ne sɛn. Ne di ka kɔtwa dua to ɔsi na pata. Twa dua. Ti saa bɛ na yɛ kwaye. Na yɛ serɛ. Ɛna ne ada no kuro kɛseɛ a ɛda hɔ. Menim sɛ wonim mu nsɛm kakra nti na mepɛ sɛ yɛwura mu bebree no nti ɔbɔfoɔ no wɔfiri hen na baa hen na ɔbɛkyekyere ne hen. Ɛna meka sɛ ofiri bom na baayɛ. Ofiri bom na pie baayɛ. Ofiri bom na opie baayɛ. Ti opie baayɛ no na sɛ bɔfoɔ ɔnenam a ɔpɛ baabi atena ɛna okonya hɔ ɛtenaeɛ. Wo sɛ wɔtwa adua bi. Kyɛ sɛ na onipa wobɔ apata edi kan a wotwa nnua na ade so abɔ apata saa. Tɛ ne yɛ apata edi kan. Ansa na wobɛsi ne dan a otena hɔ a ebinom fi baabi bɛka ne ho a abɛyɛ kuro saa. Bɛyɛ kuro brodi. Ɔhene yɛhwɛ mu abakɔsɛm. Yɛnsese mfiri kane no anaasɛ ɛsɛ ɔbɔfoɔ no wakyekyere kuro no awie. De ebiem ne sɛ hwan mo na ɛwɔ din ɛwɔ sɛ yɛhunu sua wɔ mo din a ɔmo nso bɛka ne ho ɛmo ɔmo tenaayɛ na busua bɛn nso na baayɛ a yɛnhwɛ mu abakɔsɛm no mesi nɛ. So brodi nana ne kyekyere ne kuro no ɛnyɛ dan a onipa no wote baabi a wohia sɛ wobɛka ho. Enti no nana bi a yɛfrɛ ne Nana Koki ɛbɛka ne ho. Enti ɔbɛka ne ho. Enti ɔgye ne tena ase a na ɔne ne kɔba. Ti wɔ mu a ɛna nana bi a ɔno so ne yɛfrɛ ne to agya ɔno so ɛbaayɛ. Ɔno so de sɛ nana nana akwam. Nana akwam ya bedi ako ɛbɛka ne ho. Mayɛ miɛnsa no. Miɛnsa saa. Nti wɔn asefoɔ ɛne yɛn. Abusuanyansapo TV so ni yɛdi nkɔmmɔ ɛnɛ me se amammerɛ ne amaneɛ yɛbɛsua paa sane sɛ yɛpɛ sɛ nkyirima wɔn mo dabi mfie bebree yɛ bi a me koraa me aso na ba ebi a na mente ase no wɔn ba no bɛhunu mfonyini baabi a na wɔn ahunu sɛ yɛgya nneɛma pa bi wɔ hɔ a ɛyɛ amammerɛ ne amaneɛ sɛbi eburumpanin se nyansa ɛne kurofoɔ tirim wɔn mo a wɔakyire makyi ha nyinaa firi brodi yɛ a yɛka ho asɛm yi enti yɛnkɔ ɔhene baako so a na yɛne ne ntoa nkɔmmɔ no so na ɔno nso mfa ebi nso so ɔhene ne yɛdi nkɔmmɔ fa bɔfo a wabɛkyekyere kuro no na afei wanya wɔn mo ɛba bɛtena ne kyɛ sɛ ɔma yɛ nipa mmiɛnsa wɔn bɛtena hɔ no yɛntoa abakɔsɛm no so na medase abakɔsɛm no kyerɛ sɛ sɛdeɛ nana no kaeɛ no yɛfiri Mali Empire that's a old Mauritania na akoko nti ne yɛko ya biduru baabi ta ne tete no na nananom sɛ ko ba saa na yɛadwane akosie baabi sɛ bɛyɛ a obi nya wo nko
enti se ko ye kokoko na ano abrase a na ya dwana akɔhye bon no na kyese ye de ye hu na asie ɛnom na ko no ano dwudwo ye a ye pie ye nana no so ɔyɛ bɔmɔfo nti ɔkyenkyen ya na ɔkɔko brodi asase nana no odi manim na bɔmɔfo ne edi manim na ɔdama no me pa che ɔno na odi yenim ɛfa ɛko no ho ya na ye frɛ no sie bɔfo odi kan ɔno kɔhye bo ye dwane kɔsie hɔ ba ne ye hɔ no ye firi nti ye firi hɔ no no na nana kɔkyiri brodi mira wadama mentwa wa no sesia no ye hunu sɛ wakɔkyekyere wakyekyere kuro no ama wobi foforo nso kra ba bɛka no ho ama de ɔtɔso miɛnsa nso aba eti wɔmo miɛnsa no ɛhɔ aba kɔsɛm no ne yɛfa afiri abɛsi nnɛ yi wɔmo miɛnsa no na nana oba kɔke nso ne ba ya ɔtɔso mienu nana hwan oba kɔke eti ɔno so na ɔyɛ bɔmɔfo saa ɛna ɔno nana sie bɔfo kɔkyenkyen ya ɔho ba bia na ɛhɔ yɛ no ɛnom na ɔbɛbɔ nana oba kɔke sɛ menuama ho asase pese bia bibia eni hɔ a ensuo so da hɔ a yɛtena hɔ a ɛbɛnya bibia di nti yɛnkɔ tena hɔ na yɛkyekyere yɛ kuro saa bra no so nana abɔ ne nsisi ɛwɔ hɔ nti wohwɛ a na asase no wura ne nana siebɔfo a odi kan no ɛna ɔbɛfa ne nua oba kɔka ho ɛno akyi ɛna nana yɛ abedi akonso so ɛbaa yɛ a ɔbɛka wɔ ho a ɛkɔda ne brodi ɔmo nyinaa kon no ɔmo wom mpakyɛ eti enu free hɔ no wɔma setere no ɛne kuro no abakɔsɛm a ɛnɛ yi ama sɛbieburu anya dɔm bebree a yɛbɔ din so ahoade na nomba yɛ no na asase no na bibi wom asase no na yɛ kwayɛ na nanom dua koko nneɛma bebree a na ɛteme boa ma nipa na setena mu ɛkɔ ne nkan nti na nanom ho saa no na ɛwɔ sɛ yɛkyikyiri hɔ no ma ɛbɛyɛ adeɛ ɛbɛboa wɔm ansa na nananom tu ho din na edin brodi no saa bre na nananom te hɔ no na ɔmo yɛ adwuma na ɔmo nya aduane ɛna nam enti sɛ ba sɛ obi pɛnam anase aduane a ofira kyiri saa bre na ka ne ho nti wɔnantia na waba brodi enti sɛ obi bisa nsɛ na menua ɔkɔnya aduane ni nam wɔ he a wɔse me brɛ yo ansa na menyaayɛ ba bia me kɔnyaayɛ no me brɛ ansa na menyaayɛ enti ɛnom na yɛsɛ yɛto din sɛ me brɛ na menyaayɛ ne yɛdane ne brodi nti wo brɛ ansa na wadi wa mmerɛ nkɔ hɔ a wonya bi nni nti kuro brodi na ankasa no na nase kyerɛ no me bae mete sɛ na wo ka kasa bi kuro no mu wo kasa ahodoɔ sɛ ya ankasa yɛ wo kasa baako pɛ ti deɛ na wo ka Fana. Ebina na wo kan. Bipa chewa. We de me mpɛ me hunu nkɔmɔ a na wo de nso ka kasa ne bi ma me. Yo, na fara na yo me. Akipie ndolo na uluprim le fete kundolo siebofo ngwa rabulu di kanre. Ura sense tra Kenya. Ra wel na Kenya ra pampan ulo ujon oba koke wu na ndolo ya bedi akon apase sense timbanchi akepo akikarchia. Mpi apomate brodi. Brodi kesa ke nam segblen na kekipie ubo lawudi nti wohwe na we die na aka yi eno ye nkran kasa fabra ya asante kasa wo se wo de kwa asante ke no ne bredi bebreba o kan yi wo bre na wadi eti wo de kwa nkran kasa ma ubo lawudi yesua de busuafo ubo lawudi se wa mra wuni utena fie asem befo ase kobre ne di sanity abusua yesua de pa na ene kasa ahodo a mesua ansa na mafiri fie ha no mo a me ka bia kire mo ambo hu se mesua de onye kuro yi me de kan a mete ena meti mu kasa eni ehene pote pa na hye e wo manga na mu ha kire yenchi na obi ehunu ba bia mo hye se wo hwe brodi a ene ye frɛ ba bi te se time nkuru no brodi ye kuru kɛse a ɛtɔso mienu ɛwɔ time nkuru no na ofri brodi a kuru mienu na wɔkɔ sampa na saa kuru mienu na ɛto aso no ba ko di duada so duada so
ɛna baako so de duada so number 1 ti saa duada so number 1 no number 2 no ne nyinaa yɛ German North ɛna yɛn so yɛwɔ tan nti sɛ wo pɛ brodi kuro na ho a wokɔ tan a ɛna wobɛhu brodi ti saa bre no ana bobfo yi bɛyɛ brodi na tan no wɔ hɔ bacha tan no yɛ nsuo a district na abanti ma yɛn no ɛna yɛde saa nsuo no to yɛde nsuo no to ti brodi no nso nya nsuo no so mfa so ɛno obomofo nso na ɛkɔfa nsuo no ba ya na okay ɛno yɛ nsu kɛse a ɛwɔ yɛ district hɔ a yɛ nsu kɛse ɛno nti na yɛde saa nsuo no to district no din nsuo a nana no ehunu ya nti wɔkɔ kyikyiri ne kuro hɔ no ɛne yɛfrɛ no konomo ɛno nso yɛ brodi mo kasa ho kolomo what about Sante kasa mu ayɛ dia ɛne mo mu die onim no kwasi ni kolomo nsuo ne da hɔ a ensa enwe ada opesim yɛ hia na nsuo no ɛno no obomofo no bɛto sɛ nsuo no ɛnti na ɔkyi ɔbɔ ne sisi hɔ a itiama ɔhɔ no ada ne kuru ɔyene ma me na wase yo bisu me da se bibiri na me na wo nso wase wadar ma wodin no bacha nana chiame mensa me yɛ brodi hene chiame ntino wano wawo awusi Anyansapo TV so ni mene ye ne mpanimfo adi nkɔmɔ maka kyerɛ sɛ fie ha wo ba ha no wanya bibia amamra ne amane ho adesua de wobenya na de akɔ fie enti aya ye frenchirima wo mo abɛfo asɛ wo mo amfidi ahodo akwasi buroni de ba ya sɛ wo mo ani amamre ani amane se wo momra manhia hemfie mesua de wo momra yewura santahene de otekrawre ene brawre nwoma so wo ba ne na asepɛ obeben ewa amamre ne amane medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa yede chiame no mu saha na yato adwumadie no so afei bresem no yensaka wo mo a yebesan so adi nkomododo na amamahunu de yakɔ Nyansapo TV na wagye so sɛ yesane no badwe kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bahin sɛ pee ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mojabu ni hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ no sa na yɛ fa Nyansapo aboa ntaka na ma na yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ no sa na yɛ fa Nyansapo aboa ntaka na ma na yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame